Yeshia na prophet Abednego I crowd what I say on any team. And then you heard the mystery of the marital phenomenon and the family oracles. And no, they are not pay. Ye share a kingdom 107.7 say brother no pabiano. Opening befia na yaminam the so. Edam nsem edi a chain. I don't know what to say. Yamia don't boko. Few boko there. Yeah, now, probably that should be such a want to send a few to say. When you may, you know, and you cry as officers now what to say. I'm assuming media should be so well with that. It has it. And a pencil, Wabakans, it has a woman pay me, I shall say. Yo, Father, we thank you once more again in the name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Ejapa ida was young kuku beka ho enkomo do se enko yourself na nya koka sempa no na obi obeje di no obonesu weja no ba no kuku dim kino watiefo kino mpanyifo fi opanyin no kwa bofra obi biara onyame sha no mma yen kwatente ahode apomude ni ncha ahode wom askaka ho e wo Yesu be ni mo amen amen. Now say a school come on person one to movie obeka no anase ye wi atna very good wo dey abede na nka ne yen kwa yo ye besere send one makwan na no na me spiritual research bi okay and by say men trade school mu enti no me ye true spiritual no enye hu say school bebre ho a ye besere aban no and Ministry of Education say anke be ya one more abolish they should abolish girls school and boys school then enti na one abolish no one good na one for mixed school no mum ti say ka girls school I fa boys nko ka ho very good na boys school I fa girls nko ka ho very good adan say ba enye no yo na nienti a na Erade ma ho kwan say say ye church mu no say ye be hwe the whole lot of so many problems a ministerial panyimfo ni na is from school fakese afifie and wodi akọ school no so wan tete won girls school ni hwe no the many people who are doing lesbian are from the girls school. And the men who are doing occultism, masturbation, from the boys' school. Calling saints, in Yama Basabasa, boys' schools and the girls' schools have introduced so many things, witchcraft and so many things going wrong in the schools. Whereas the proprietors and the schoolmasters know, are aware. Nkwadano, because same Nkwadano control Zama, Oba, Bebreba Mo, yes, Rade, no, Bompamo. And yes, headmaster bebre school bebre okura ye to me mbobo school ni di bebre wo ho enye papa then enye papa ho you enye papa ni say we have some teachers who training kwada no they give them witchcraft schools so the witchcraft dey and o fa wiase ba bia u ba ho kwan ya na say uni bambo bia e betimi a che obi ntenye schools nko a yo essence bebre no ho ni dey we call assigned demon ejuma wey wo school no ni okay yeah o chama nkola nkola bebre obewie school no na dey na processing enti so nya ejuma bi no ye minister no ye we bi panyin bi a onka no dey kwatra ejuma no dey hante ade no ye na enye okoka obetu aduro mini bank manager bi a wakum nkrofo nipa ne buy no so ade na okokan also bank manager no obo bank ne fa owia o senema enti ababa no so ene ya because of brains no nya ejuma enti o person no protected ejuma bank manager na kum no because enya ne dia esi mehwe no onu ko nya wo school they say na asofo pastor this musical bible school no also they get so many occult powers from the bible schools ayem enti esre sebeya anka Ministry of Education won abolish the girls schools and the boys schools me pacho misre ma adwene enye say onyame asem na prophecy but nyame hu nyamate na me di one that here e wo Yesu experience ba on che experience ba me je very good okay amen minim say what's the model ho enti minim say ye proposal the common ministry na say the proposal ko to no so hwe mu he amen na ye hwe di betumi ye ho onyame nshira yes she da celebrate amen yemra ene ye topic ne so yo na ye hwe ho asem na also ye hwe the mystery of the marital phenomenon and the family oracle and no dia yo Jesus afọrọ ade ye na wase nkokro buafo ye da wase na no ye ho nkofo be braba thousands of people wo ba ni na ejapa inshanka ndindara the mystery of
what is called marital phenomenons. Hintasem a ɛwɔ awareɛ mu esisi wɔ awareɛ mu ɛna abusua kukuo yɛka abusua kukuo a ɛyɛ bɛyɛ tumi a yɛde ɛhyɛ obi nsa wɔ abusua no mu efiri wei so ana efiri wei so ɛna nea ɛkɔ so wɔ awareɛ mu nea esisi wɔ awareɛ mu ɛnɛ wobɛte wei awareɛ court case bebree wɔ hɔ a thousands of court case no bebree yɛ awareɛ abofra no bɛyɛ basabasa broken home efi awareɛ nipa no bɛyɛ basa ɔbɛyɛ kron no a efi awareɛ nti yɛ abɛhwɛ ne yɛ hu sɛ asɔfoɔ kora sɛ yesu ba na ɔsɛ yes asɔfoɔ he ɛna wɔpɛ yere ana wɔbɛsesa wɔn yere a asɔfoɔ na ebedi ka akɔkora obia many pastors will change their wives because of wrong choice. How it come wrong choice? Example yɛbɛma mo ana history yɛbɛma mo no papa bi trans wɔfrɛ no Jacob Abraham Isaac Jacob what you say na ɔpɛ yere no ɔkɔɔ ne wɔfa hɔ a wɔfrɛ no Laban ɛna yere a ɔpɛ no no ɔkɔhui no yere no wɔfrɛ no Rahel no na Jacob ɛdɔ no ɛna ɔso mepɛ ababae na ɔso yo wopɛ a wobɛtua adɔre nneɛma a wobɛyɛ kyɛ sɛ amammerɛ a wobɛyɛ no ɛyɛ 7 years ɔso mɛyɛ ɔbaa yi deɛ mɛhu ne deɛ ɔdɔ na mepɛ nanso na Laban nim sɛ ɔbaa no ɔmfa mma no ɛyɛ Rahel ne papa Jacob na ase enyim pɛpɛpɛ sɛ nea ɔbɛyɛ bia ɔmfa ɔbaa ne yɛ dɛ ɛmma no denti ɛwɔ nhyehyɛe wɔ abusua no mu sɛ gye sɛ ɔpanyin no ware ansa na ketewa no abɛware ɛnti mmerɛ Jacob ɛyɛ nea ɔbɛyɛ nyinaa wie 7 years ne ɔso aso fa me yere mam mawie ɔso yo mo ɛnti ɔkɔ dresse Leah ɛna ɔde kɔma Jacob ade saa Jacob kɔhwɛ ɔso papa yi maase ade no wayɛ me saa nea mehwehwɛ no ɛnyɛ no ni mebisa Rahel ɛnti hwɛ ma yɛ adwuma mfie nson aboa wo saa nea wayɛ me ni ɛna so saa na ɛte nhyehyɛe the phenomenon in the marital yɛn kurom a yɛn nhyehyɛe wɔ hɔ ne sɛ gye sɛ ɔbaa panyin no ɛware ansa na ɔbaa ketewa no aware na ade na onim no wanka nkyerɛ wɔn ɛnti abusua bebree aware asɛ nyina ɛyɛ asew abusua no ɔbɛma n'akyi ɔba n'akyi ɛna ɛfɛ deɛ ɔyɛ no so okay gye sɛ ɔsan yɛ another 7 years ɔsɛ ɔpɛ ne yere nti na onim sɛ saa ɔbaa ne nso ɔntumi yɛ dɛ ɛnwo ɔntumi nware na ɔsɛ okay saa deɛ ɛyɛ mɛyɛ ɛna ɔyɛ 7 years ne wie ɛna ɔkɔfa Rahel ma saa time no na Leah wa Rahel ba ɔnwo sɛ na ne yɛfo yɛ ato no mu ɔyɛ boni na ɔno nso no the person who will inherit the oracles of the family ɛkyɛ sɛ abusua no bɛyɛ kuku no bosom kuku no yɛ bosom deɛ ɛne ɛwɔ bɛyɛ nkasa ɛdeɛ enti no yɛbɛhwɛ no esi wɔ abusua no mu na asew ne nim na ano papa bi bae ɔso me ba na wɔpɛ sɛ wɔn ware no ɛyɛ na me ba wei na nka menya yanka papa ne nware no ɛna baba nso bɛka kyerɛ m sɛ ɔsɔfo me na meyɛ ɔpanyin obi aba sɛ ɔbɛware me nua kuma no enti sɛe no na nka meme deɛ no me nware ansa na me nua kuma na yɛ dɛ aware ɛyɛ nea mɛho mate ɛna medi ho adanseɛ enti yɛ ma mo mfato no na hwɛ sɛ Rahel ɔno a Jacob pɛ no paa no a abusua no so nim sɛ ɔbaa wɔ a ɔpɛ no yɛmfa mma wo ne enti yɛmfa mma wo sɛ yɛnware no tu ɔnwo mma wo a abusuafo no waase nim pɛpɛpɛ sɛ ɔno ɛne abusua ɔno na abusua tumi ahoɔden kukuo bɛyi kukuo bosu kukuo ɔno na yɛde hyɛ ne nsa ɛnti Laban ma ayɛ Jacob brɛ ya na ɔpɛ sɛ nka ɔbɛsa agye ne mma ne n'abusuafo nyinaa ɛnti ɔbɛbɛkɔ no na ɔsɛ okay ɛdeɛ monkɔ wɔkɔ no so na Rahel ɛsan kɔfa saa busum kukuo no kɔfa ɛnam so ma wɔkum Israelfoɔ no bebree ɔbaa baako pɛ nti Israelfoɔ bebree brɛ Jacob brɛ papapapa wɔ awareɛ ho nti nɛ brɛ bebree bɛ nkurɔfoɔ brɛ mmarima bebree a wɔwu ntɛntɛm ɛwɔn yere a efi abusua no mu aware mu nhyehyɛe ɛna bɛyɛ kuku mmaa bi wɔ ha yɛnware wɔn mmarima bi wɔ hɔ nso a yɛnware no nea nti a yɛnware wɔn ne sɛ ɔno ɛna ɔyɛ odi adeɛ ɔpɛsie sɛ wɔn ni hɔ a ɔna ɔwɔ hɔ menim nkurɔfoɔ bebree a wɔn maame ware wɔn papa ware wɔn asɔfoɔ mpanyinfoɔ maka so thousands of people
and the most mame bi ba mame ade na wubuafu na umpesa oka trebusu anomonka also na ni kura yende on ne kuru ntrabium na ono kuru ntra na waja o ma wo ukuru ho so ne baba akopɛ mame o pese me na menka enye se me na meka minim so ukuru ofa oba also so for no ani o ne kuru ne ba sanda mame bi frem wo Italy also for hwenia koso me baba wo ena me kuru se won kofa me mame mbra me mame wo kofa ne mame fi Ghana bai obe fi hospital obaba na ne mame so nyem ne kuru ne mame nyem eno ya kono ana se hunhun bi de yesa and every family our Arabian is controlled by the family oracle. When we talk of oracle, it's like an act of God. Oracle no ese onyagopo apamadakan tumi de akire brebe nsuwom enti sa tumi na ewe busuanu ma e control busuanu ono determine mamu mwaware se obewo 3 obewo 4 obewo 5 onim se obewo ma papa onim enti o hwe na aware no obema na ni je ho a obema waba aware na se acha 2 years 3 years esa aware na de egu enye sa oba efede obe start the problems ato oba ne so person oba na embrefie if say one kase onkwa aware no high in the spiritual realm aware high entino obema oba na hausa okahwe a oba ne ntie utunufo a ontie enti memma bebre wonadwene aibasa ontuma mbobra aye bebre no fakese afi wo moyere ene busua wokotremu enne aware bebre agija awari bebre aibasa emofrana broken home is the cause of what marital phenomenon and the family oracles awari no answer awari bejira ebusuane na ehihye obema nachi oba nachi enti sa kuku mienu no ebusua mienu sunsumu no obo se wo be kun tokwasa obo kope oba ne se obeko oba ne mame empre it's a sign for you to know say where you are going is very very dangerous. Into obana ko ware no ayo yere ana sa de wade bi sai obana ye ko ware yere ana ya hwehwansa ye bomansa enna mpanyimfo tetene trase say okwa ware a bisa minimum krofo bebre wo yere no ama won abofem ay totally handicap won duma nyina ay basa won brabo nyina ay basa won man to me ntumpon na why no ko ware ni tamfo hwe say Jacob odon yire Rahel onu ni papa ni panso wonso wonto anwo obu no akumye no pe nka ni nyina just on ne nkumanfo no concubines na mom ne ompa ni mom no ye den owe ai bo sanso nim say Rahel yare wono o ha wono na no akura bi kokko ware ena me so erade me hwe me ko ebuso no anajo me ko abafa ni yare fo nkwa na so aden o say baba na mo ba be fa no anka mo fro baba wo ama abrante no yare fo nkwa na yare fo na ewo ebuso no ade ewo ho enti no wo ebuso no na oyo ba na akoware na wo de yare fo no be ade aka ho akwa ebuso no enti obema na obe ware no oniska onwie ayare fo o how obre amane and nothing that was young boy they will say and say first do you want to marry yes seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all the rest shall be added unto you and for juma say bebre aware na okogure mu no fie ho ye nware 2 3 unyama papa amofra won to me nko school unyama papa na so wo sika amofra nso yare eduma esenya bebre nkrofo abrabo ayebasa nyama ayebasa ye behwe no fa kesia ye woman kasa wom yere no ebi an example ebi ni papa wo friend Samson not do Delilah or don but Delilah was not a chosen vessel for Samson and Delilah did not come for marriage it came to what kill destroy Samson. Enti ebusuafo ne ka kire no nyina enka wasemo enchiro bia but enamodo that stupid love Valentines and in Africa focus social abrofo to say Valentine we am going to look for my lover but you should look for your helpmate near useso boafo enye odo enti Samson odine do nyina ma no ena o cheche me upon Jimia obani Jimmy kire ni nyina no Samson to me resist ma okana asem nyina na Delilah so wamba ware enti mema bebre abrabo e basan e ma na woban wamba ware obiri binti na oba ena ya bo ne pa what you say
o ti ase e bi esi me ba ye wo ho onye oba bi ba be ware no e fe de ye be hwe a oba na na o ye sa na kwata hye siniti so oso won bo ni pa se okum oba ma na ansa na onware enti oba ware na obekum no okum hwan a okum oba ma na ansa na wa ye den ansa na wa ware no na ni pere wo be da ware no ayo sa za sign di mo ba ye ya de papa ena be ye kuku wo bi afie fatu team obi ka se be ye kuku, that's the oracles of the family. No, eye nyame na ye ne sa na Satan na ye ne sa. Yo, the Satan na be dua ma abusua bia. Ah, okay. What you say? So na onipa ba kodan, e no bonsam so ye den, e be dua ne die. No do homa nyame de entimi nya so tumi nye sa. O do homa nyame, o no fon homa nyame o, wo mu dida, ewura o dida. Enti je say wo yi wo frim. Na say Ghana de Ghana fo nyina ba waso yi o. Na de me ka de say o ka de say abusua bia mu de a. Na say obi aba ho na yi sa de free ye so. E ya de e wo ho. Njiri pa de ba betimi yi afri de so. You say no say we protect you. Ye you o sa to me na afri so because wo ye wo no de secretary mo no say onipa na na me bi say ruade say side ni nyina o say ansa na onipa beba wi ase ba. Ye man ni nsuo ene na aduane. Ase ne say ye man honhom ena honam. Into obi abeba no okuta the spirit and the soul. Okuta the destiny. That's the shabre. What I say? Into obedu asase so a ena asase so fo no esesa wo shabre. Wo beji na won de one day there. Ama. Enti na Onyankopon shebo say Samson obeye ni petite obeye say but what say we are say ejefi ni say man onyame kai na ntu aye de abem enti bebire wo ho adwuma wo ye enye na adwuma they say me chia ansa bre ansa na mabemu say my adwuma no my work is to what is to tell the truth whereas I don't know that my cup runs over bebire we have a cup everybody has a cup have a destiny awu nyame de my say family enti adwuma wo ye na enye wo adwuma yesesa wo bebre wo wiasesa just over who destiny say I should tell the truth. How should I say tell the truth? I have to seek for spiritual research. No be ba me hu minti me hu a na maka no kwa natural na wo ya wade wo hu what you say enti no e just say e from the beginning of the foundation of the world say inshira eni nyama onyame de maye no obonsam asisan it has been changed our destinies has been changed one from our families every family is corrupt and they are corrupt and have done abominable iniquity and there's none that does good they are all corrupt things are prof say jawo kan na to mi trim na me so okay me ma prophet Abednego na me ya me ma dia possible. Oh, but yes, I say the amount there. Now, Yesu kasa abebum, and the suafu no call Yesu was it. Yesu, I did not kasa abebum. Don't say yes. It is given unto you to know, but the others, it was not given unto them. Many any amameno and America na me. And you made to me, I mean me na meka. Now, now, Yamawana. Do you have the spirit of the Lord? Do you have the unction of the Holy One? Then you want to much me who say Yame whom way so. So Okonya, Yame Ban Yame whom about so. Nti nyame hu ma ba me so no difference ben ewo eno die no yes because me I see power to know power to do me pese me hunu na me dia ne say prophet awo ma hunu say orak bi da mabusuam nti awrade yi orak obrunsa dia beto mabusuam be so yi film so e be kwa na say sesam be hu na o kasa mo nyame atida na ne pa ye bone say also the prayer of a righteous man availeth much. Are you righteous before the sight of the Lord? Now are you righteous before the sight of the Lord? I'm not righteous, but it has been opposed unto me. And to reality, yes, because what tell me, why a man friend, na me in kasa. Now what tell? Oh, chill, the sen was a chill. No, na me can't tell. Let's say you ain't couple, man, you catch him an idea. You won't yanko bomba your own samba. What you say? You check the mirror, the engine, a woman. Secret also the eye of the lamp of the body is the eye. Okay. And if thy eye be single, all thy body is full of light. Okay. And if thy eye be evil, all thy body is full of evil. You will never mean one na wodi ade. Wodi asase so hene. Be ye busum ni ade. Enti woman no, wo ba asase so no, wo ye omoden. One na wodi tumi na mo. Enti ona mo ni mind, ni engine, ni tumi eti ni mun esun. Enti sa ni pa no tumi ni nyame kasa ma ni yeye. Say me to was here there. So be a prepare so warrior.
A base or baby who know what do come. You married counselor Muya Ghana, they are all lies. Because they speak a sensual, humanity, human, nipa sem no muka. They don't talk spiritual. Because they don't deal with spiritual. Because they don't have the spiritual knowledge. Eye. They don't have the spiritual eye. Spiritual knowledge. It is a couple marriage counseling we are. No, I'm saying about spiritual aspect. Very good. Because Matthew 4:4, Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. And you know, and yet a marriage counselor where you Ghana and the TV say, I don't know where I'm missing. Now, what can you minimum maybe buy? Also for Debiao, Mukru, Mukru Theatre Moon idea. Now, so Quada, more obitimuncha, and also you, Ebo Naya, yes, Wada. Oh, yes, Wada, Dinosaur and Tomb. I feel, oh, yes, I did, over here, Obi Boko, say, ni made no, about them. Obey. Who could have no clue that now made about so no so baniculo. Then you couldn't pin them one of us on bed. You say no banka no be kata obane soa. Now the nukuno. Spiritual when yam ya obane de down. And to oba oyi ni madam no ban. Afa. No the lady ketwan ama ne madam no. Enti ne madam ne kunu no ko ho a na mama ne na se nyina hye ne sa. Em say aparande enti etumi yi ne esisa. Abofra no confess. And your member may be one for mason a spiritual oracle temptations, seduction spirit. And to be an obe warrior, the kind answer or brabanina, baby, one mamma war. Now, hey, prophet, ye near me, oh, we know what I heard say. Oh, we had the idea, say, I buy your queen who are fit, Sabi, the chimpo quasso, the home by our corner, or who look into her bear come. And one year, you better or here with a spiritual. You say moon, and I say, the ball palm, I will boy me here. Yamisha, some moon nimunti, and never there's a man called yourself and in Kobo Amania. Until about media evangelism, send it to go throughout the whole world. Because for lack of knowledge, my people are destroyed. Prof, what you may, and that's some good to what you may. She said, the whole family, the whole earth are full of corrupt. I him. And I saw for no so one so queer so for no so young friend. Okosia Bible School 2-3 months. A book no kosia. And there's difference between the books, Bibles, before the word of God. The Bible is books. The Bible is not the word of God. The Bible is books. But the word of God, the word of God is what I'm talking to you. But they all kind of and some of our kind of free books. So just Bible. No, we more example for what my research and my understanding. And the Spirit of God that has bestowed upon me. And Jesus said, search in the books and see in it you may have life, for they testify of me. Namu say numu na mubenya nkwana na eyinumu na edimi Yesu adanse. So the word of God is what you are hearing. Jesus said, the word that I'm speaking unto you, they are spirit and they are life. And the word of God is not the books. The books testify of Jesus Christ, who is the word of God. A prophet Abednego say, "Yenye day." You say also hwehwa obehu. Make me misa na me ko ware ma ware wi. Me metime ba bibisa ho asem. Say yentia ma ware asay wadwuma e basa. Me ba na me yire na e ba na ase. You na me ba. Say oba no obu. Oba utrenye obema. Enti wo yire na oyire mbu a, who say something is going wrong. And no, and there's some friend, no monko Yesu. Jesus said, Matthew 11:20-29. Mumra minchain. Mo muswa de suya wo mo ware mu. Musika sem, mo djuma, mo ntemu ho ase. De bia mo ware fan efede ntokwa nkuto ni je nia ware nom. Mo ye bibia nyeye. Ebufu nkuto because oracle. Eso no oba na chi fo a wo control oba na te say remote. And I also fear for no so no we yanka aware onware bi na sika benye bia fa behwe won busuafo wo sister for ware no wan wo owo na ne man ni kunu entumi hwe na wo sika ene de ko hwe ente no we di wo fa de en ente no we di ma basa no ente no ka wo abusua no ka wo de onware wo be ma onware na wo sister for boy dwama no wo wi a na wo ko brenya sika fa behwe wo sister ma Denti, usista eware, umame eware, ehyehyɛ wo buso nu sɛ kopeska fa behwɛ usista ma na wo de untu ehwɛ obi ba. Mame nkɔ ahoma no so na sɛ we si a charge ne de me gya wo a.
Yenko ahoma no so ne ni nkoma na pay na afrefo no wona etie no wasembisa bia wo misaw na ebeboa ma yenkoma hwehwe no mu amia nti 0302 55229 0302 55229 0271 111 Kingdom anopa nkobo na wedie eye mystery of mysteries mene prophet Abednego na yedi nkomo efa awaresem ho awade antokwa ekoso mentime ho ase choka ni nyina no ya na enye kwa omo yehunu se bibi koso ewo eye fie ho eni ntime se prophet wo ha yedie ntentam so pa no memre ni so na wafre na ono nso nimdia papa no de ache no ono na di enfancho 0302 55229 and 0271 111 Kingdom 107.7 FM yeka eye ohawa ewo awade mu de mentime ho ase eba ade ehia yi pa wa awade mu nti bo se opa oba no pa nso mo ware a enni second minimum bi a omo twempena 6 years omo ware a ni 6 months na awade no ayekodu to den deba eninti aropai prophet Abednego fia yeka awade ho asem wo ho asem bisa na odi aba na prophet aboa ama yeyi ano edi ama na prof ye twen eye course no yo ye nhwe sira wo kan na wo ka se awade mu nsem nko yi ejimi ma wadwuma kura no enkoso sikasem nkoso otimi ye sikasem ho adwuma enye se me to ye na me mfa ofrefu em hello yo good morning me pa to din fa kwari free Augustina yentiu because I'm just telling you that problem. Okay, we go wale wo baby ya me ya kalani ya go. Eno e na am kalani e de yo. Ko be na ye di ya fama. nkwala na ye dai De balo. O three kapai. Okay and ye we dey so ubehunu prof na omo ye ho adwuma nti owi the number betudwa na wafre no why okay me da see Kingdom 107.7 FM 0302 555 229 0302 555 229 0271 111 hello good morning sir. me ba to din fa quite free I don't bring it because I preach them. I can't you Study Papa can and no quick free and a quick me to be up to me. No, me that's all. And then Uncle Poma, me 28 year, or Jennifer, Anka. Near my sister, they have a person, say, baby, so yes, Sana Mona, and near the gun system. Okay. then the two So me know baby was not knowing, sir. Nema menene father na omo wale no ba ma kwan mu ni ma nyina ye basa oba so da ye bia na omo ma wone ne ade omo ma wone ne ade ente ma ba gima me ka ne ade na ba tonton ne ade so na omo twem ni ma den se omo ma fo mu ba ne ade na ai anya wona wara aka owo mu nkwamo me ne wa for better for worse worse ne ba ya se o me fo mba eno freni awofo na so mu mprenso enye de e koso no entina mama prenso se o se me o mu prenso na o tran ne ade ano oba okay so ndi ma give ya de na ko mu ba se ombafana omade akwa me never mom Ati, me da say, yem for hand to us. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. We are told in quite free. Yeah, Mr. Joe. If I tell phone, very elementary problem. Okay, ain't you? Me da say, and by the way, I come here, second airport. Now, what order me worried by I am making time back when I'm yeah, I am the people our real.
any even yeah my that you know taking up to me no that I need to the also be everything I can do my master as who be say you know where you are no the to so where you are no okay me no know the Bible no my and my answer by our ready focus in time no if I can tell you that you outside for better for us now the any stand money now that don't take and my can't in terms me believe you know if you start a community center or my gun and money again and then I'm not problem that's also you know the kind of me to be that to me after one because I do I make game of okay me da say prof memra hona yemre na ya break na yo everybody is sure that was papa no kasa sisi ado no kware Christopher won say na mgasa asofo no omunya asofo won ka no kware nkyere mu wonya ko ware wie wo fi a wo de oba no ana ware ne ba Yesu onyankopon nim wa asore nim na ye hira so wie a osofo ndi anim ana osofo nka nkyere so ba se samfa ko wiase wo de kokota wayi aware no afi onyame mu akọ wiase and what you say do not conform to the world but be ye transformed into aware biara wo de kokota bi na ntimi ebegu or habeba because enya kokota pe oba no no abeye pe oncha wase biom enti they say mo de akọ wiase enti wiase na we be control aware enti from today a year pass wakani say from today ne aware biara wo de kokota twam oyire ne ka cho se mo kokota na mo nkoye a sign oni mama mpreso a pamu no ne papa mpreso a jai no papa na ne mama ebusofo so yen oba no ye de be yaman oba be obahima temani no ne yire no oba be befo because de kire be jan enti otiwo I dey papa no ano nkwara be ba so sa enti so awofuru so one pra also okwaware na ye ya ye de okofie nti omo tentem kura mfanko enyo no so pe wo so pe fakọ jemu Bible say ware am enya yo enu mo but awofo no dey na dey se me post the way jan when ani na nkwa da do so enti wo maame ka cho se aware we enko wo papa se me enko onum ne enti no onum ne ojira so enya sa ahoto onye bu aware num enti no so ba ko be ma ko ware o onu so ne ho nto ne da enti wo yo be ma ko ware na abusofo ne se ja me ba mami o wo ware no wo mo dia won na wo de chire ba be jan enti no papa ne twene ho wo so me fo wan dia wo se bye bye no ho no nsa no peske bi yene e ma wom ayi na send the by intimi nkasa no yo ne o se obetimi e ho adu yo eye ade e wo ho bebere enye no kwa obetimi e ho adu bosum na fan tumi fan enti ne yesu na owo tumi wade ina so me ye I am his minister of Christ, a steward and a dispenser of the mystery of the kingdom of God. Me hwe obi eduma so na na wa kire na me kire wo ntu ba wo me kire na wo be ye na hwan den ato omra enye no tin na wo se mbebo dawuro no what you say e bebre bai also for me ba no ntumi o asofo kra makra sa na ti na de na onye ya nkofo die bi o mutimi ka se enne ba bia wo ha we bia fansa to radio no so na ana ma me da se waka me nye sa magic ana me nye pray for me na magic yes me nye magic unu ya na asofo na yes ani asofo bebre dia no to asofo wo ya asofa we den asofa e je say amidide galibide e je say we kakra I know say to me some random ye no you cannot serve two masters. Fansa to radio so fansa yes and me and yes that's not the truth. Jesus said, come on to me, all you that labor. Nipa ni okronfo, or you dramanfo, if you would for your before, also bompa, you are blessed. Send this kind of a wimu. Oh, doctor, auto panic for wimu manipa. Nipa ni okronfo, sheno. Oka sa chile na so sun kwati ni mu, ni enti ade ne ba ne so. Na chile ne, non sakra, non twi ne ho mfiri, na tutu wone so. O ma ho kwaya, watu ama no. Enye se to transe. Ebi an make say na no papa bi bai ne yiran kasa adwon so gu bai reso e no no ama ne di adai yes because papa no ska menim se sia abrante bi wawu ono an yiri ka ho ne papa yiri ka ho ye ku no free ana mema wo ware 3 4 no nyina no wakasa opewu wo ntem sende ka oju ani o
oji wani so be wuntem yo womo so a wo ware 3-4 no we chobo ne 3-4 enso wondidi wo ho 3-4 chobo ne nyina wo nya aduani ndi ena wo yare so a we se kohwe ene so yebusuam ha ne bia yo busuam ha ware mu ha no enti ma basa ne nyina be gya mo wo wuntem okomo de wo muntem wo bread dem wo chom kwa na so tem e say aware for we priwe obe pe japade ope wo pe ena wo santo wo man mu aduru enye me ba enti wo hu say okura ba be ya no abere wase asofo a mo fa asore ma bebre no ya na kire say yo ye honhom fi ena awura no de esa we call it seducing spirits enti me wo so bi osofo a enye me nipa no gira ho me hwe spirit ko use and I have power to control any so for years and be enye omfiri nyanko there's no it's not from God. The Lord, the Holy Spirit will not allow you to do so. Because Holy Spirit, Holy Spirit is not a domain. Kusu problem akayo fornication. Holy Spirit does not. Nyame boy or the akono so ahye mu. You akono to hu na efa ba osisi won say yes ade me ka nye boni. That is good, but it's your wife. Ento so nya yera when ya depa. But to fie be yen so wo ware a watomra. Odo na ma be tudwa na e beto aso next week. Prophet Abednego. God with us. Yes. And you know that yeah, it's a responsibility saying. Oh, Prophet go so frefre, me no na frɛ. Aware sem bebre. Okay. Me nim Prophet bebre make say me person me bon Prophet dey. Okay, dey ma mo. Yo, asofo no me yire no kra ho problem bebre ntumi kasa. And yesre asofo mpemfo no watete asori a one for small boys graduate abu sorry to say lotokios atratra no na wo hu won pastor o sofo asori ba yare o fro pastor o se hu me embem enyese enti yesre na won ma won pastor no fa ma no waso den no bebre ye hu ayi o de men kai ayi sofo kira bosom yo one ne yire omo wo issue say e wo court kura ne yire ne say made bi o beba betena ne hobi ya papa ne da so oni mienu kura awo a wakoye omo ho ade a o ware omo wa onua sofo no yesa no hu ni sei but o kase menua o betuma kan wani kan so ba honhum no nya menua okay if you say ono o fetish priest sofo chia bosu mase na me kai o fetish priest o de one ya ba se wa be kana sem bia wa hwe obebubu ne beba bebu nanim o nya hu oni hu ade na bosu no ko ya wa antoa o wie no kopa chew mo bisa no se wan kopa chew amfa chire anko hu atoa komfo ankopa chew a anka bade se wawu bosum bia dro bia bebi obekon to kububu bia papa no wafa so fu chira bosum is a fetish priest. It's not the man of God. He know nothing of the Holy Spirit. He know nothing of God. There's nothing of the unction of the Lord is upon him. So this woman in momu nyine oh yeah they who say yeah, because I am a spiritual man. Every so no so oh straight the kura so papa. Very good, he can say so. But also Njuma bedenedi. Njuma no is it from God? And they say why is it condemn the Bible? Say okwa sorry no bika heaven, eka hella and cobium. But Jesus preached heaven and earth, or yes or no? And who is he doing? Yes, by no to two nyama say one ton nyama was all them. Oton upon coach or ketro dam or way nam or to nyama no to nyama. Is it the Holy Ghost? Fa man to do na Amen. Amen. The pato ye no money 020 85 99 576 yanko bi 020 85 99 576 last one yo 020 85 99 576 Amen. Amen. Me for me come on. 027 897 7215 027 897 7215 last one 027 897 7215 o friend number sia obetimi ni eye prophet Abednego akasa na o hawo no wakwa ko hu no na waso anu o friend media so wa friend ni bibia ka kire enti friend prophet Abednego ono na nani hu ade na onka o hawo enkire omo wakwa nkire na ebesuye prof vampire jay kwa yo father we thank you sabe erade empire ye boy ye boma omanga nanso
sɛ ɔman Ghana betie afutu bebree a onyankopɔn de ama yɛn mfimere santen sɛ ɔsɛ obiara ɔbɔ awurade din awurade nim ne mma nti obiara ɔbɔ awurade din ɔntwe ne ho mfi nea ɛnteɛ ho afei onyankopɔn ahyira yɛn ɔman Gold Coast wɔde Ghana aba afei yɛsan ka kyerɛ sɛ wɔngyae tumidiyɛ sɛ mepɛ tumi mepɛ sɛ nti wɔkɔfa ɔhaw ɛnome ahohom bebree aba ɔman Ghana no mu mepɔkyɛ yɛsrɛ no fi yɛn Nana Akufo-Addo yɛbɔ mpa ma no Nana Nyankwa ne mpanyinfoɔ no nyinara afei ɛsan kɔma ɔman Ghana no nyinaa tumi bi aba ɔman no mu yɛbɔ mpa ma ɔman no a ɔsɔ nte aseɛ na ɔno bae abɛko abɛbra abɛpɛ tumi yɛsrɛ saa tumi no brɛ no ase yɛde adwuma yi so hyɛ onyankopɔn sa awurade yɛmbɔ yɛn ho banka yɛn ho asɔfo a ɛwɔ Ghana papa ne yɛn ɛkɔ ho nyinaa awurade ho yɛn mmɔbɔ na yɛn sakra ne yɛnyɛ osetie ma awurade na afei nneɛma ɛkɔ so wɔ nsɔrensɔre mu atoro hehe mahu me ho ɛkɛ kaa no nyinaa awurade brɛ no ase 2024 election no awurade ndum gya biara asɔre na afa yɛn mu deɛ nhyira ne nkyɛn kwatete ahoɔden ɛne onyam ɛmmra ɔman Ghana so na wɔtie na wɔkyɛngye Ghana no na wɔyi sedeɛ ne nso firi hɔ a ɛde menim sɛ onyam bɛhyɛ deɛ menyam gold na aba bebree no ɔsɛ sɛ mobɛtie na moayɛ ne awurade ka no a gold no yɛbɛdi saa natural resources no ɛbɛba saa bɛfuro but Ghana fo yɛnsua deɛ na mmom yɛsrɛ mpanyinfo no na onyame ma yɛ nipa papa nso ɔmmɛhwɛ ɔman no so ɛwɔ Yesu Kristo din amen amen. Prophet Abednego, mystery of mysteries brother bia ɛyɛ nondu kwesi ɛyɛ nondu mpaimu na ɔkaya tenase na yɛdi nkɔmmɔ numbers ne yɛafiga no ɔwɔ asɛmisa bia afrɛ no a ɔbɛ boa wo na mɔdi ho nkɔmmɔ benam producer Kofi Nkansa Yusuf Kotu yo ɔno nso onyame ne nabusuafo onyame hu ɔmmɔbɔ na Ghana fo nso mfa yɛ adesua ɛnyɛ tekinkwa na onyame bu afu mu wɔn mu bisa me nim the spirit of vibration which is an earthquake na esi no na onyame bu afu Ghana na Ghana de beba eye hu to bi atwa beka ho asɛm amen me da se nyame nso next go by be bisa ho asɛm na yɛ sɛ me tuko to gwa na me tuko to me da se amen bo me pe akwansie wo bi aba sɛ bia yo obi ni yemude obi ni sika obi ni we na akɔfɔ haw aba obetu obi so amen amen.